My name Nabasi Use. I am a confirmed Nigerian man. Since when they watch this Asante Nkabom program, they enjoy and well. Brother and sisters, I beg, subscribe to Nana KUSI Media. You watch Nana KUSI TV every day. Follow, enjoy with me. My name is Emmanuel Onyekule. I'm a Pan Tapper. I want to go and watch Nana KUSI Media / Nana KUSI TV. Please follow me, subscribe. Let me also go and watch. My tears Asante Nkabom de kind of. Na de to so menu de mentie dia mewu dia adofo Asante fo omi ko tie de to so menu no o na KUSI Media ne ehunu ba bi Asante no efiri baaye ene Asante be si ne Mosomfo na KUSI obodo mensa brampa na mensanhia we de di kan na me de aseda kese pa na ema wo bra wo kan me ho bra me de Asante Nkabom de kan de bre wo wodafo obusa ho se ye den Asante Nkabom e di kan de guye se Asante Nkabom etoso mienu na me de bre wo me de bre kwasi ada ukuada na afi efia da bia 3 times in a week kame ho awo na KUSI Media ene na KUSI TV so na edi machi bra me de Asante Nkabom de etoso mienu e bre wo we o my mosomfo na KUSI obodo mensa brampa na sabre me mo asanhia wo na KUSI Media ede na KUSI TV so sabre twebe me na me no nyina sansi nkodwa bio de mfadwuma dia wato ne din ka mehwe no ye mfamrɛ na sɛde ye ne da no ɛyɛ ngoma ɛne agusu aye kenkan ye da so ɛwɔ Asante Nkabom de ɛtɔso mienu mu sese ye dru ɛyɛ kratafa ye ɛtɔso aduo no wɔtwe na ade ɛtɔso mienu ahwede ɛtɔso mienu Kumasi ahimfie amanado ɛne ne dom aba bedru Kumasi na nanom ahia otomfo edikan eba dwabrem amrado enso eba ye nyina yenim se otumfo soman se wonko abofo wonko eya abrochire hima ho na bra wo koduru ye no abrochire hima ama wonkwan ama wone no ankasa nti wosan ebai wo beduru ye no okokumas amrado enaso ewo enkrai abankesie mu ema wonso wode wano sisem edikoto eye amrado anim se sesedi otumfo apene so ese obema kwan ama aban nipa aba betene Kumasi nanso amrado se dabi wajitum wenye yie opese otumfo no ankasa eba na wode ne behia na wode ne sabehye krata ase ntiesi yenim ne besie sampa so otumfo de ne sabehye krata ase na hyehyɛ aban pese wone ne ye no wone no waye wie ebrebe makwan ama me no wakenkan na afi ye hunu ne besie na nsa na no me ka wo se nwuma bi adaroma enene waso emu a ye de sa dwuma de bre wo na KUSI Media ene na KUSI TV so adonko bites limited e boy papa nei be sa wo pe nsa papa nom ye betimi ama waye be memu open san e betu hu yade ene yade a adonko bites limited nsa wo de abadwa so ne nyina no e boa papa ene wo kire no wo de eye adonko premium energy drinking so de aba ya wodofo eno so woja bi na abobo bi abo ma otimi nya hoden mapa meti he eno bi na mabobo a ama menya hoden a ene eno ede kasai afi korompo suru coronavirus nso yade asese ne ho asem no ati ahyete wiase gina obi ebo ne ho ban nti so bomoden na epe adonko hand sanitizer ne bi na efobo ho ban eno akire no ye ka wo se NK executive barbers nso boy papa baby abi uti ama ho aye fe na de kodwabo bia se a yaye oyoyo de NK executive barbers here wo pachi number 2 Kumasi asem na me kan nti wodofo ne titu anamo nefo ne kire ho na wodofo wo nyuti ema wo ho entimi enye fe wie omanba yenkotie won krato na ye ba ye de akenkan asem na bro empani say titi wo bi ka titi wo bi kire ani yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire de a mibusa say asante efri hen ebinim kire say asante efri bon bi mu eno obepi asante ma so ebinim kire say ofi atweaban so eno sande ba fom abakosam kire say asante emusie bi e de kan wo ho bo mu ma enne wabe ya asante ne santi e na afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edi kan ene Asante Nkabom de etoso mienu e de brewo bisa ho se ye den na Asante Nkabom edi kan de ba ye na enyina na mu Asante Nkabom etoso mienu e ne begina ye e be mede GP so be ka me ho memenda ene kwase ada bia e wo na KUSI TV ene na KUSI Media so na mde sa adwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia e wo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook,
Instagram and after your Twitter page so. Now benya sa can cancel me nyina memenda ene kwasi adabia. Medamwase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before, and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV. We are my ma yesan emamu ehyiehia ebio afe yesinkunya na yede akenkan stem no yede abro adeyo tosum yenu ahwede tosum yenu kumase ahemfie amrado ene ne dom aba beduru kumase na nanom ahia utumfo edikan eba dwabrem na afe amrado enso ebem kontena se hene na sabre wo ka sai wo se nanom asem eda ho no me de me hu ne nyane na sokore se menso saa wodwene saa amrado nkra wo kra se woni yen ebedi nhyiemu na wo hene bia mfa de hema ene wo kyea me nko a na emrei eye na kontena se hene se de ha me kra ne se edom a na wode wo etwem no enye dom wa na sokore se se aba ye tie de obeka kire yen na uguso kasa na prempe ene ni mpanimfo ekakra enso eba edwano ase na woba no na obrani ya wudi kan oba tutubre mpon na no kasa preko prempe no oba na brebre asase ejew brebre na brebre ma ehwinti asase wura brebre obrani atoso mienu ono no prempe no ehuna bobrem no ukum ni kum saye no nwisia suro no prempe nwisia da asebre no nana ye down nana ye yembrebre woro ka wafa betire ye yembrebra mi o eja utumfo etenase na wotenase na wose akyame muntie ema nana mo ntese enano yehia ha etu abofo se wonkohia mrado ewo sumnya esa Asante man se yaboa ye ho etwan aban enipa wo betene kumase ha nti wone ne dom enha won ho na won san enko asemtia abofo no ede betu manimu ne se amrado se wate na enso ba na esese wone na sojafo ebe kumase obeduru ha enano enti ene yehia ha na yebehia wonipa wode no eba betene kumase ha enu nti ene wo se wahene bia ene ne hema emra wochia me se nananom sadi otumfo se no o se enam ye anu disemu a ye de kwama amrado ese oma obi emesi nanan ewukumase no nti ene yehia ha nti se nhyiemu ya ye ne no eba bedie na wayi ne namu sini a kire ye no enie wana eja nananom nyina se yate ye de otumfo ase ene ahenkwa ba ko demreka ya wo haso na oba wo chiame ho be yi o chiame asutre na de wo chiame de to na nanom ani mu ne se na nanom ahenkwa tiame nan so se okonvichire se okwa akopɛ gentia bia ba beso wo hunu sa sojafo atwa kumase ho ahia iti ene wode ahopopo eduru ha
kontenase hene da sabre wo ka se wo se na naso kore so hu asema me kan ye yo aso ana na naso kore se aw moma ye hwe de besie na prempese na nanom moma mubo entu na moma ye hwe entie nia kwasi kokko epese o ka kire ye na hwana na ejusohene eso otumfo yate de waka no yeda wase kakra me pese yede eto wo de eso ne se empani si obi pim wo a pim de bi abo ne nyawo na onka wo a onwe ne se enkyerɛw me de se asundwe pa na amrado ede ebren ya anka wo mfa sojafo emetwa kumase eho enhia ewom se ye be krokrɔ ne de nanso sɛde ye kan no na ano no moma ye nto ye nsachi na ubia dom nso emra asojafo mpem yensa eno so ncha Asante man na no si ye na na fe so hene so sɔre ye no wasi utumfo mefo adwo so hene so sabi obi puso no wampusi ne bia wɔso wonye dombi Asante kotoko eni akosikoko edi akon etoda yedi akosikoko so etoda yedi akosikoko so eno ena de mankata eti ebetu kumase etoda akosikoko so edi yenso na no so ena ede fomena enhihya da wode aye ya kadan ebetu yenso medie minimsa sojafo mpem yensa enoso enchen Asante man enti me to be sachi na bua basa na sabre wasɔre yi ɔso otumfo empane se besepa eni ko hina kodene ahaban sabe yes yetase no obanyansafo asɛm abeto hɔ yi aye ne ho besepa eni ko nyina han si anhwe ne yi a ye nhunu ne yi aboa no nyawo na onka wo a onwe ne se enkyerɛwo nanso minimu a saa anka na akachi se kwasikoko aye ne ho se kwasikoko aye ne ho wodadaafo yi na yenso esese yehunu wo kwan a yebefa so ene no atena nti ena obema wo hoyi umuna ni trim na enye nanim na no toye na mampo hene so sɔre ne wo se utumfo sade na nabu abasa esie no sabe minim saa anka na enso na aka akyire de ensusai ekeka afa no yakobone na enso saboa no ebewu mpa opere enso sa Asante man tena ho ema kwasi kokko ebefa ye nomum a ye mpere kakra asojafo mpem yensa eye nipa wo bora Asante man so enti ye behwe amasa etuo ye hunahuna yen menko ade a anka mese moma ye ntu yensa enko yen yachi se eto de eye edimpo na obi ti a obeka se ye pribia na ye na anye yie afi ugusu kasa no wote sa amrado eba nti oyedin ene amrado epie ya sojafo edidi nachi na nanim nachi ene nanim kutakuta tuo soja ni broni ba konso ebi eka ne ho ne krachi nso di nanim okotena ase ne sabri na namampon hene odan nani ekasa kire otumfo otumfo enti wugidi se amrado eba na so dwie mu hwese waka nanim osiso enti wugidi se wobeba ba chia wo ehwa no hema se na namampon hene nya botre wan en wako obi kromu na wonkɔkyia no ansan wode no wadi amane ehwa na mampon hene se anoma no sun wo se si yehwe ne amrado etu ampa na amrado watimi atu ne krachi eni soja panyine se wo machia edwoso hene ehwe mampon wanim ma okasa wo se edwoso hima na mampon hene de wo kan ye ena eda ho no tete wo hen nanano mo wo hen o sabe wogege taso a na ebon ye ne yete hu ampa amrado nipa no je oben den ochi awieye ofiri benkum na ochi aye ede ekonifa de ho ala jose hene se wo hwe mampon wanim na opportunity wo se yaanom ye yama asuo ayira fayen hwese wo ochi afiri benkum wachi amamre utumfo wunyi ni se obi a
wo mu amamre no emu nipa bibire biara no ohima se nana adwoso hene nyabotre ye de agro no eba wo peto so a wontutu mirika enkonkon kuhia de ho ena nana adwoso hima se nana ma wonka na nye daa na onipa eye honhon ema yetete fufufunu ehye nanumu chia wo be chia ye kura kire se wanfa adwempa aba wo hoho a wabɔ wotumfo ne ne dom na wabɔ wudwa ene ni yie mu a esesa wo sɔre ye be chia wotumfo ye de dwe ne edipa enipa pasemti wasoma ena wote ho aka nanimu esiso sɛde obi atɔ na ade a sɛbi wantua ne ka ye ena yesoso so ene ye agya won a wo chia ye no so esan ekokoko tenase ehwa na mampo hene se wo chia me tie mo otumfo nte se sɛde amrado anweno no no moma yemua no so pepepe iti utu nipa ema okoma amrado akwaba na prempe so chia me tie ma ento achiame hene ene na nabu abasa se me se onkoma amrado akwaba ehwa na chia me edito na nabu abasa wo se na nabu abasa utumfo se wone achiame hene enkoma amrado akwaba ni edwom ho no mutadin na nabu abasa ene achiame hene ekoma amrado akwaba na obrani ya wudi kan wo so wono no tikuro enkwa gine abrempo mo brempo we suro no yesuro no abia fitikoti amadwabo bum eno no bonsu nana odenchem kese a wodapom we kosikoko twa ne ho suro no hu tumi wura asase wura kasa ejo brani otosumi no ono no obren trebo a ofitikoti ana ne ho bo atuduro no prekasa jana adu ofitikoti a na ne ho tuhwa eno no prempa ho ofre edua no nana kasa ehwa ena na prempe ese achiame muntie mentu amrado se ehade boko no kwan so ne ho ena amrado chiame edeto amrado krachi animu sa amrado krachi utimfo se akwanso sem denti ena wotintasu a utuntasu eto ensu ani a kawabefa iti okwanso ne amrado krachi ekwa amrado nchen eka de utumfo aka no ekire no ne ho ena amrado sorry ekasa ema ne krachi eyi ano eko asante kasa mu ekire utumfo a sojafo ejirigina ne nchen ekutakuta tuo ne wose wendia chiame tie ma ento utumfo se die ntia me ene medom ato no ene se metwere krata ebe hye ne dabi ese oma kwan na ban nipa emetene kumase ebiew metwere se wonyira nipa kum afi oma kwan na adwadifo mra santimemu emedidwa saa se bi nyina fra fomena ehye no mu enso wambuame afi de metiye ene se wotu abofo se won kwa aburuchiri ehima ho enko bisa se saa ensem no efri ne hwa na ma chese wohima anhwe na abofo no anim na mehunu se wasan aba me pese wotumfo pene no so enese wode ne man ebehye aban ase na afi wotua sika kokko enkari bompem aduonu mu a ewo fomena enhye ni mu enede ya sutua mintuno ade so na enso so wopupuniti a de besi meji mu ayesa abri ya na no si ya pe no otena ase na edwam hodo mu nyina tedin ahemfo no we kohwe yanim no we yakohwe yanim ne hwa no wochia me so utumfo nananom sadi amrado osie no wose ose utumfo andi fomna hyehye no so ebiew wa kwan ama aban nipa ametene kumase afi ebiew wa huno so utumfo enyai nipakum isenti utie efri utumfo anum se wode asante man ebehya amrado wase ana se onfa nhye na se ebiew opese utumfo ehunu se wo gisika futuro enkarebo empem aduonum no ena na obetua ana ontua
amrado say uhia mu ayesisi a ahemfo no we kwohwe we yanim na we akwohwe we yanim na aye dede ewo ho na sabri wo na otumfo no eka sai wo se wo chiame ewo ho tie ma ento amrado say me susu na sem ne ho kakra wie omanma sɛdeɛ daeɛ ɛkɔso yɛ ade pitira asɛm aba no abɛyɛ asɛm wa asɛm no ɛhene wɔtumfoɔ ɛne nananom wei nhunu deɛ wɔnka nti wei kɔhwɛ wɔ yɛnim ne wei akɔhwɛ wɔ yɛnim wei kɔhwɛ wɔ yɛnim ne wei akɔhwɛ wɔ yɛnim mmuayɛ bɛn ɛne wɔtumfoɔ de bɛma amrado ampa nsɛm a amrado de ato wɔtumfoɔ anim yi wɔtumfoɔ bɛpusi ne ti wɔse so wɔntie a asɛm bɛsi ne wɔtumfoɔ so bɛtena hɔ ɛma asɛm wasi ana yɛmfɛnsie ne nyankopɔn yɛ adom wa me no bɛsɛ ahyia ne aba bɛto akenkan no so ne ahwɛ asɛm a utumfoɔ ɛne ne mpanimfoɔ ɛde bɛto amrado anim mosomfo na ne kusi ɔbɔɔdo mɛnsa abram na bɛdi duadi ɛho kyia me makrao bye bye ɛmpanin se titi wo bi ka titi wo bi kyerɛ ɛne yɛ sɛ titi wo bi ka na titi wo bi kyerɛ deɛ a mebusa sɛ asante ɛfiri hen ebinom kyerɛ sɛ asante ɛfiri bon bi mu ɛna obɛpie asante man so ebinom kyerɛ sɛ ofiri atweaban so ɛna osane ba fam abakɔsɛm kyerɛ sɛ asante emusua bi ɛde ka wɔn ho bɔ mu ma ɛnnɛ wabɛyɛ asante ne sɛnti ɛna afi mede nwoma a wato ne din asante nkabom deɛ di kan ɛne asante nkabom deɛ ɛtɔ so mmienu ɛde brɛ wɔ bisa ho sɛ yɛdɛn na asante nkabom edi kan ne ba yɛ na ɛnyina na mu asante nkabom ɛtɔ so mmienu ɛna ɛbɛgyina yɛ ɛbɛyɛ mɛde GP sɛ ɔbɛka me ho memenda ɛne kwasi ada bia ɛwɔ na KUSI TV ɛne na KUSI media so na mede saa dwuma die dia bro memenda ɛne kwasi ada bia ɛwɔ yɛn social media platform ne nyinaa so YouTube, Facebook, Instagram and after yɛn Twitter page so na wobɛnya saa kenkan sɛm nyinaa memenda ɛne kwasi ada bia meda mo ase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV.